The Yangopon asked the Bray, say, Radin so, SCA, na, and then saying, I be she fair, and say, Mbe no idea, Muni, and I be so any, but me say, when Yangopon, as I'm paned dear, a drumon chay, na me somebody akoma pan so aje, na a Yangopon was the Bray, and pose, and then so Yangopon, am I na, I be she fair, many say, Unyankopon asɛm a wɔsiesie ɛde ama yɛn nyinaa no ɛbɛboa yɛn na ɛbɛpagya yɛn nso na ɛbɛma yɛtumi akɔ nkae na afei yɛtumi aso aba ama Onyankopɔn ɛda Awurade din ase bebree amen. Pamkyɛw ɔma yɛn nsi tiri ase. Awurade wo na tumi ne ahoɔden ɛyɛ wo dea ɛda wase bebree mpo sɛ Awurade wɔyɛ yɛn so na wotutu yɛn anama wɔn de si yɛn yie. Awurade wasɛm kronkron nti na ɛna yɛaba ha. Empire na ne sɛ Awurade bɛdi yɛn nkae sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wasɛm ɛnam ahoɔden ne tumi so ɛbɛ yi Awurade ɛbɛsiesie na asɛm no atena yie mu na ɛnam so atumi ayɛ wo dea ɛda wase ɛwɔ yɛn Awurade Yesu din mu amen. Yɛda Nyankopɔn ase ɛm sɛ ɛnɛ ɛyɛ yɛ second visit a Awurade adom yɛde abɛsra mo na ɛda di kan a yɛbaa mo nkyɛn no nso yɛhu improvement. And then so the M say, I can't kai bebre, with the Munamum, Emma Radi bebre, say, be a ya metomo or a be a merimu, the Mumia betomo or Evans be a Hodimu, and any Muniamu. Now, yes, young upon say, Radi Emma and the Munam Yakase. Now, for a bedroom, beno, not a be a crahasi dear, not ya sem pano, not a buabe be a minimum set, Unyamupon betimia, yes, sir. Amen. Na ene esan say yedi kai enya enkyerɛkyerɛ kakra ɛfa na nsan ntamam sɛ ehie mu esuasua enema bi ɛfa nsɔhwe ahodoɔ ho nim sɛ obiara tie bi na obiara nso de ato na koma so deɛ yɛ obiara deɛ obiara nso afa na ɛbɛnya sɛ yɛso Nyankopɔn no afei yɛtumi hunu enema kakra nso ɛwɔ abrabɔ mu tituru ɛfa sɛ tempting God ɛna ɛbɛ sɛ menimu nyinaa nso edwendwene ho sɛ yɛ so Nyankopɔn so ahwɛ ɛm sɛ di kan anya nkyerɛkyerɛ bebree fa common temptation ho ɛne temptations ahodoɔ ho nkyerɛkyerɛ na ne yɛpɛ sɛ yɛkasa fa tempting God sɛ ebi a onipa hɔ na ebi a ɔyɛ adeɛ bi a fa ne bɛtuma ho sɛ deɛ meyɛ me nso Onyankopɔn ahwɛ ara anaasɛ me nso Nyankopɔn hwɛ Nyankopɔn deɛ ɛni kwan sɛ obiara sɔ ne hwɛ sɛ yɛkenkan Deuteronomy eti ayɛ nsia anikyɛmu a ayɛ edunsia a bɛsɛ yɛkenkan kakra ne hwɛ adeɛ efiri Onyamesɛm mu Deuteronomy 6:16 ɔsɛm nso Awurade mu Nyankopɔn nhwɛ sɛdeɛ mo so ne hwɛ ɛwɔ Mara hɔ no ɛm sɛ mmerɛ a yɛnante Awurade anim yi ɛbɛnya sɛ mmerɛ biara na ɛtumi tie Onyankopɔn ne na adeɛ a Nyankopɔn ɛmpɛ no ɛne si yɛyɛ na afei yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛtumi ɛde yɛn ho asi hɔ ama adeɛ a Onyankopɔn ɛpɛ ɛm sɛ saa asɛm yi Yesu baeɛ no ɔde yɛ adwuma nti mmerɛ a ɔbɔnsam kɔɔ ne nkyɛn kɔ so ɔne hwɛ ɛwɔ Matthew 4 no verse 7 na Awurade kɔɔtuu saa asɛm yi ɛde kyerɛ sɛ yɛni ho kwae sɛ yɛsɔ Awurade Nyankopɔn hwɛ mmerɛ a ɔbɔnsam de ne kɔgyina Pinnacle no so na ɔkaa sɛ nka ɔnyaa ne ho ɛmɛhwe ɛfam no na nka akɔyɛ sɛ na Yesu ɛnya tirimude bi nonim sɛ Nyankopɔn kuta daa tumi nti nea ogyaa ne ho afiri soro na ɔbɛhwɛ ɛfam ohun sɛ ɔyɛ saa ɔsɔ Awurade ahwɛ ne Nyankopɔn ahwɛ bana watwene Bible mu sɛ ɛnsɔ Awurade Onyankopɔn ɛnhwɛ ɛdi ase yɛhu sɛ Yesu Kristo no koraa bɛɛ wiase no ɔde ne ho hyɛ asɛm wɔ wiase nti bɛyia sɛ yɛn nso a yɛnsom Nyankopɔn no yɛn nso tumi de yɛn ho hyɛ asɛm wɔ wiase na menim yɛ sɛ yɛbɛkɔ kɔm bebree Israelfoɔ no akwantuo mu no mmerɛ Nyankopɔn yi wɔn firi Misraim asase no ɔde wɔn ba no wɔn akwantuo mu no wɔn soso Nyankopɔn hwɛ wɔ akwanhodoɔ bebree no ara so nti ɛma saa awoɔ ntoatoasoɔ no ho yɛ Nyankopɔn ahi paa na afei na wɔn ho koraa bɔn Awurade yie nti Nyankopɔn koraa ka ntam wɔ n'abufuo mu sɛ wɔn yɛ nipa bi a wɔn nhyɛne ne home mu wɔkenkae Hebrews 3:7-12 nso a ɔka deɛ meka yi a saa awoɔ ntoatoasoɔ no wɔn ho yɛ Awurade ahi sɛdeɛ ne Kristofoɔ bebree no aba nso a wɔn nso ɛsɔ Awurade hwɛ na afei wɔn nso ɛyɛ Onyankopɔn ahi no na mepɛ sɛ ebi a ɔwubisa me sɛ na ɛdeɛ bɛyɛ paa na ebi nipa yɛ a na ɛkyerɛ sɛ wɔn nso Nyankopɔn ahwɛ nkɔyɛdi kan akenkan ho sɛ ɔman bi epie Awurade na ɛgye wɔn mo
and so one more country mono, almost already where Emma, or Mohi Yango Point. And the answer see you to Kaya Yakunyango Point in Nimu. And so you name the Abby battery and Aquamo. Now, I been saying, and idea, yeah, or Mohi Yango Point, you know. Said the Bay answer your name, Saya Quancono, sono. Yansu Yanko not for your own uncle Pong, Unyango Pong. A quam be near the top house or so a radicate, and a dear barco pet. Say it be only pious idea, wing quan, and let's say beer, or soon Yango Pong. And I'm coming to no so. Now, it be a elbow was crack, cranoa, not for your boy. And said, a brown nipa, a bit me a quiet father so a radicate, and I'm not quite say beer. Onipa, a be a dedicate and young upon whom him dear. And now young upon in wanting to tea. You will not quiet. Now for any Guinea say, me say ya. A demon young upon by me. And I'm yes, ya dear Beba. Yes, a penipa, Nakuma mono. No one soon young upon them. No one Guinea say, and the me say ya, a dear pa and the best year. And they say a beer. You nearby lot, you nearby my lot near. Now, unim a radina quiet, say, ready by you more free sudum. Now, all corner, when you are going to say, me too many people to cry, no, dear Beba, what will happen? Say me too many people to pano, dear Bear Pana, when young upon at the Bay me. There's always a hano, or also a ride in young upon Ivory. And any idea, the Kai, send you pa can come say, a dear Beba, a dear Bear Pa and the Bessie. And I said, somebody like Adam, so forbidden to the other young upon can say 1 to be near. No one again say, Dimitri and dear Beba. There's any panel or so young upon Ivory, Sa Adriano. And many part young upon Empress Adriano Kura Beba, when you pound so abrabum. And I see a young Tiabe free right away. Now a be or big answer, Samacra, Mewarim Yenua, and dear Beba. The announcing me Jamie area. Announcing Pumequari Yasia. What will happen? Dear Bear Pan Beba, Ma Mosua, and the dear Bebe. Samona say beer, Ma Mosukra, no, and me at the 10 year. In the Radiba Pomi announcing young upon Pome. Yes, I say no. A pass any pan or so young upon. Not when young upon as some Ebecatua. I mean, one young upon him, dear say. Sa dear with young upon pe. And I saw a quiet with Pafasua. One so young upon, no. Not any panning I didn't even say. Down to Benny said, yes, yeah, after we be a Madia, and then a quiet, ye fast so young upon every. Now, Minimia said, you ever come be bread, the American guy and someone guy is Nantia. Now, I come you could too lot, and they didn't want them. So when you sign him, the other said, too many to the Mukranoa, and they never. Nothing over doubt, or you can over doubt to Ijana Ebesiano. So after we be a Kurama. No, but so Radia, rather see son of it. What's on it also? Omo to me, Omo any more yam. Aha, and after some own kind and so and Mr. Adam also the also Elho. And yes, be a Quabesono, a beer, a Quaquayasa, a bra, if you any part, a name saying, I'm upon your all knowing God, and I all seeing God. Not a DB a seer a radano, near so a radiare. Say, example, say, Amanias neres a furia. Homo can say, and the Yampanina, quite one a bihunu. The Neman and Radibediatri. And Neman and Radibediatri, and the BB and Babiano, Radibediatri. The Radua Dianina, not only party BB a seer Nakumamu, not open and upon new friendly. I never could do and so about Naco say, open and upon new friendly. Did the council dear? I want you never say, what would young upon as someone say? Young upon some immigrant to me, some Germany and Ebeba. There's a small young upon Cayano or Cano. So, who are you here? A be an and Musso about son. No one never say, young upon some cry, and ask young upon or Casaquano. And no a pioneer, your pastor saw a ruddy, you young upon every. And in the enemy and Spebri, Ebi acquired and said, Ubuha, na Ebi or the Nimia Bikura wants some as an Akumamu. Many panels and many panels in the say, Radi de Hakumamu. Now, quite say, Nipanonso, what's in the many pa? No one's at any pa. A commander saw was so ready at the bay, every Ubunyanupon, Nifreni, and San also. Na, I don't come back, a Baco Bible, moi, say, a bra, yeah, if I was young upon her view grounds and said, say, do young upon someone so a diagra, a young upon some who are near so radiare, or young upon somebody, you need not some who are not some your crown. And it's the antimia, Munasam say a crown, my any prefer, with young upon some your crown, not for you, young upon some who are grow. Nay, a home put young upon some one. Yes, a young upon my dear, Radianti and dear, and also said, you did not some who are grow, dear. There's a so radiare, you heard the radi bay.
Yes, you didn't say one gonna question, you heard it didn't say media agrono, you heard you obey. You heard it young pompey. It is going to be Sia, you heard young pompey in the dia, and I say young pompey only in the dia. A commander, sir, now you're so young pompey. You bet me, I'm an abron to so do so. See, and to me, you're so young pompey could answer. And yes, I be young pompey, I say be up. Nipa M1 and one dear M1 to me. Then so young pompey, and you may say, bet me, I want you want a war then. See, I'm free and one in so I am some young pompey, and I say, you're so young pompey. And also here, now you come be brave. And you said nothing with the grown company. It did not quiet so one gra, about the outcry. But you did not come in young pompey, but it did a one grow. Now you see a son young pompey. If I said, your bubble so and then tell so, my empana summon your new munasem. Not some empana summon your not knowing some about for, but almost had them almost said, almost had them more conqueror. Almost you only send young pompey for one abbess or more dear, but almost had them a move almost some move about one some concon. I'm a home for podia. No, almost so radia. Yes, young pon Everton and so or mine also. Now, you put young pon to make it to. You're so present the power of God. No, a passani is young pon so I said the Indian women so a year. No more can say into young poverty me. I at upon my was lesson. No more so young pon to me. Yeah, but I'm winning young pon to me. Now, the best I got a bag and kai with young pon some crap. I was some 7 to 8 near the Aradia. Some 7 to 8, 16 to 21. Or say, O man, so one ten every opotemu a buy. Now, O man, so was an answer as a tenant. No, consua and the bonnet. See, you also seen in any matia as so. Now, also, young point where, while Kumemu, Ebisano, a Biana said, you won't con door ye. No, Cassetia with young pon said, when young poverty me out upon as so. Okay, or Bobotemu and so tree. Na esubonten esene pa no so betimi ama na wapanam ama ne man enti ewade teye no ne bufu ye na ogya oso yakobu mu na bufu nso esori tia Israel am se ne ma mienu wo mu a ye beto ye mbo ase wo ha se pa ne ma ba mienu wo mu a mese ewe ni yie Israel fo no omo akwantuo mu no omo so ewade hwe no omo de tie no ma ne ewade na ne kura wo mu a na o kire wo mo na kwai no no kata wo mo so no edume bia abrabo no eye den na omo hu Nyankopon tumi na omo nya nsuo nom Nyankopon ema obo Nyankopon eyi nsuo efiri obotamu de se esubonten ema wo ma no nom ye epasa omane nya ani gie ema Nyankopon ema nsuo efiri obotamu ba ye no nso omane ba hwiri na omo pose omo jubilate be omo de bebre because Nyankopon a provide woman needs ama omo ahokyere mu na omo anu suru ahokyere bebre na ekoso no na hoto baaye no na nsa hoto mu de omo ani ate omo kamfu Nyankopon ne kase na pe ekoduru bebi na omo kɔ no na mkoduru esere so no na ɛhɔ nso de na aduane bia ni hɔ pe bia ni hɔ a esu hɔ na se bia nka bi su hɔ ana abɔ frɛ na sa amanwo abiaba ho do bia ni hɔ na ngakɔ se de omo so Nyankopon de omo do mo to Nyankopon so na so ebia na nka omunya bibi kakra wo honam mu ananka bia atimi ase wo moden kakra sa na manyi na bibi bia ni ho na for mani place se omu nwinwi na mo kasa tia Onyankopon kura se enti Onyankopon betumi atopono pa wo sere so ase amaye no kura se obobu oma nsuo firi botamu baaye de na pa no nso obetumi yama no kura editum pa se Nyankopon ema nsuo firi botamu baaye adansofo ye ni tuyae ye ni tuya Nyankopon ye Onyankopon ma ye ni tuye na pa no nso betumi ama wo sere so ase Onyankopon betumi atopono amaye ni wa ma ye aduane adi ne sa ase omo ema Nyankopon tumi no eye keto na kwaye ensohwe na ogenka Bible no a ewade bufu bebre na de esua firi Israel ma ne ho no se na omo suro ahokyere ye sum Nyankopon anuanom eni se mu bia wo de ma se bia suro ahokyere so ohia bere mu ana se bia ahohia bere mu no ye nya very careful Onyankopon ema ye dade ya na nipa ne ye ni age Nyankopon ema ya hoto na ye enuma yesika nsam akoyie kamade a na ye praise awurade bebre na nso ya menwene ho se ebetima ebedu bebi kra nso na ebia na abrabo mu no emu ayeten ana ebia na asesene ne mu ayeten moma ye nkasa ntia Onyankopon se Nyankopon betimi ye afiri ye hia mu ampa nkwaje de wade ye
So go to Amana Batayemo, and the Tiadi Yango de Maye, and the way Yango Povetimiae. Where the enemies Yango Paya, dear, what boy, one I hear and so, and no one can and what dear free Braboni in a net when Yango Povet my side will so my never sadia. The moment a cancer on Yango Pomet to me, I know. Yes, a dear Ben Yango Pon 1 million. A dear Yango Pon and Yan and send it to me on the man of crime and your bonnet. On your bonnet, or wouldn't want him once. Maybe I went home. Do man in your side, Diano, no Munya Sargeno, Radibu Bufu, and you're very careful. A quan be also a pass on young person, young points about Kundi. Sir Omano Ebusa, on young coupon, one more acono dear. Upon Paya Busin and Lupon acono dear, who said, oh, so radiare. You must acono dear. Ubia was a beyond, yes, say. Anyone quite said, Ubusan young upon wacono dear. When it dear, maybe a one it home. Nemo me busan yango pon ade hia de bibi ehia na bibi ye kondo me kan kai onyame ansam no kan kai Psalm 78 wono verse kan kai be se kan kai 18 ho na also yango pon hwe wa akoma mu ebusa no adua na sade ye won kondo ye omo so yango pon ahwe ebusa onyanko pon adua na sade omo kon edo ye omo busa yango pon omo akono de any and kura so nipa ebusa Nyangopon nani didie. Yetira se obia musa na kono de da memom mumisa memom munya. Yetira se mumisa don't ask but receive yesenya. So ho na ebia opesa we changes bi wa brabum ana wa setena mu a emu se Nyangopon se awurade ebia mihia saa de mihia saa de ebia abaso saa de ebia efe saa de minyamani betre na wo de ko Nyangopon nim ompaebo mo eyemusuo obi obusa Nyangopon na ne didie bia no wo so awurade ye de be ehwe ukobom pan ya ko besi Nyangopon se Nyangopon ema wo sika ma wo pan goto fanse bia enwo na mpa megu abomu so na so mpa meche abomu ni ubosi Nyangopon akono de se Nyangopon ma wo sika na mfa ngoto enwo mfa me ye de be metwi mfa me ye abomu eni ana anwa ne de keka ho eye musuo pa eye musuo si ye bosa mpa ye no but nya so wo sika e wo wa ho na ukondo enwo se me koto oil na me abe no emo na madia enye bone ne mom don't ask God say ngopon ma wo sika mfa ngoto enwo because obetimi ya didi a emra enwo enka ho e wa kono de di akono de eni si yebusa Nyangopon say e wo ho na bi a wa brabo mu asetena mu okondo minerals ya don't ask God say me already ma me sika ngoto minerals no te say abasa ye so Nyangopon hwe the moment ye bo mpa ye say already ma ye say me ngoto minerals enom no ni ye so Nyangopon hwe ne mo ye bo mpa ye say Nyangopon e ma ye die hia ye Nyangopon e ma ye die ndada aduane ne mo ni akono de wo ho na bi a wasetena mu so wo say Nyangopon aboa na ebia obeso we changes bi wa setena mu a se bia ebia obu a osisuo no na oto black and white na si ne dem ape ebia wanya ho ne kakra obeso bia nko osesa na we changes bi na ko to color TV kura de si ne dem ba ne sika na kakra ti wo bo mpa ya me Nyangopon aboa no ma na nya sika de ko to color TV be si ne dem obu si Nyangopon na kono de eye musuo ene no me enye wo so Nyangopon ahwe but to color TV si with them but don't ask God ne mo hwe de Nyankopon aye e wo pede wanye ne Nyankopon ni fie enuanam de mesa metire mo ase den se ye so Nyankopon nya de be enhwe ye mu se Nyankopon ya akono de entima pa ba so na mo ehunu ne mpaboa pa bebre nu aba so na wo bi sha emfa nko Nyankopon ne mesa entima pa ba rade emmoa me na nka mentimi entobi ana se bia entima pa ba rade emmoa me na nka mensumi kura menya hoden na menya sika pa ntobi se wani didi o ya ade ya efe ene ye ko bu se Nyankopon ne mo ni ade hia ade onsa ase ne onsa omani busa Nyankopon wo mo akono de no awade ni anya ho na de ntia Nyankopon ni anya ho no ana me church mu akire mo se obi bia wa se bia de ebi opesa we changes ya enye bone yes changes ya bone ana emusa wakono de ne mo yase ya de be nya emusa ne mo nya ubusa eyemfomoso emusa wani de ne mabusa wade hia de bibia ehia ana wase yebusa Nyankopon
na enema bi ho a na eta emma nipa de Nyankopon especially bi a enema beba so more than things cause ade san ade san na enema agusu esesa wo wi ase ti enema bi wo kura no a ye woni se si e kura na bedu time no na ayese de etwam no but e bi a enya de bi anka uni bi a ha dwene kyese nka e bi a wakamu abrabum ana wontime entena nanso bi abehuna na de wo no na bi abayi abetwa de wo kura no e bi a wo no na afi de wone be se edisi nche na enya de aba so obi o sika na wasi dai kama bi no otim emre no kwaso no na bi amon se plan bebre no ba mpo sisi da bebre pa na ni de wo si ye no na ai tan bi na ni so na afi bi ani sika kura nso ndo be so no kura fra se kwa no nko no so timi si de efe si ne mo emu se Nyankopɔn ma wosika ma fa unsi edampa ntenam na unsi edaya efe ana bia wunya bibia efe pa anya de be enya ho menye bere careful no man ye nsa no awade ani anye ho na ade ba akwa mese yesa ene nso bio kakra kwa na se emra ye musa ya akono de na ye musa ye ani didie ye se ye ho kwa se ye busa die hia ye eni so ni ntama na bo mpa ye Nyankopɔn ma wontama se ene ye bone na bibia nso a ene ebrei eni asie enkontra na te with hour edon ewo mu yi die bibia ni eni asie bia na de se ye bu se Nyankopɔn wo ho a ye mfom ye ne mo nsi ye bu se Nyankopɔn ye bɔ mpa ye se wade emmoye na ebia wade moye ne nka bia etimia ase bia school kura ne ye kura wade mi ntimi nkonka ya nkwankwan kodura akiri a wano na kono de na ni didie ana wono do wade ko Nyankopɔn ni mu ebra Nyankopɔn pese ni pa na kwa nka otimi bɔ ne nkwa ho mpa ye enkwa ho mpa ye na ye be se Nyankopɔn se ɔman ye ndada aduane no wɔn de boro so no wɔhwehwɛ nanso de boro so a enye bɔne awo Nyankopɔn enye bɔne ne mo yebusa ne akɔnɔ de a ene na jese yakɔyɛ bɔne wɔ Awurade ani bebree sɛ ogenkan Bible no a sɛ egenkan Nyankopɔn asɛm kakra kra wɔ Numbers egenkan Numbers 21 4 to 6 na otufiri hɔ bepɔ ho ɛfa ɛpo kɔkɔɔ kwan sɛ utwa Edom asase ho kɔntɔnkɔn akɔ na ɔman no ahomete wɔn ho epi ɔkwan no ɛso na ɔman no ɛkasa tia Onyankopɔn ne Moses sɛ ade nti na mo yi yɛn firi Misrim sɛ yɛmewu wɔ ɛsrɛ soɔ na aduane biara ni hɔ na nsuo biara nso ni hɔ na aduane hunu yi afono yɛn ɛna Awurade soma awɔwɔ a wɔhyehyɛ ɛbaa ɔman no mu bɛkeka wɔn na Israel mu nipa pii ewuwuyɛ hase deɛ maka no sɛ ɔmo sɔ Awurade Nyankopɔn hwɛ hase nso Mose Paul ekotuyɛ na mɛba Paul deɛ no nso sɛ moma yɛ nso Awurade hwɛ sɛdeɛ ebinom nso Awurade hwɛɛyɛ na awɔwɔ bɛkeka wɔn kunkum wɔn mo no onipa bi a ɔso Nyankopɔn hwɛ biara deɛ nya deɛ ɔbɛfa ne ho adi da biara da ɔmo ɛkɔ no na ɔmo duru bɛɛbɛ no na afei ɔmo ho mete ɔmo paa kwan na ɔmo nam soɔ no ɔmo hwɛ sɛ ɔmo na ɔmo ma nkwadaa ɛne ɔmo mmoa mmerekyire ne ɔmo nnwan no ne ɔmo nantwie na nsuo biara ni hɔ na aduane biara ni hɔ no na afei ɔmo koraa asa kae sɛ nkae wɔ Misrim koraa nke yɛpɛ anke wɔ Misrim ne yɛpɛ afei ɔmo fira ase ɛkasa tia Onyankopɔn sɛ afei Nyankopɔn nkwankyeɛ koraa na wɔde gye wɔn no ɔmo bu Nyankopɔn nkwankyeɛ no ne mu tia ahokyerɛ ntiro ohia nsɛm ntiro nsuo ntiro aduane ntiro na Bible sɛ Awurade Nyankopɔn hu ne yɛ no Awurade soma awɔ ɛma ne bɛkeka ɔman no na ade baako yɛ no nso ne sɛ onipa bi a wɔso Nyankopɔn hwɛ no sɛ obi so Nyankopɔn hwɛ a ebi atoa nso wɔ no a na ebi wɔ hɔ a onya asotwe biara oso Nyankopɔn hwɛ a betumi afiri mu ɛna obi wɔ nso a oso Nyankopɔn hwɛ a ade na wogyina nso Nyankopɔn hwɛ no atoa nso wɔ no a Awurade betumi apanehyɛw ba minim sɛ no sin will go unpunished bɔne biara ni hɔ a nipa bɛyɛ a Nyankopɔn ɛntwe nipa so nanso nipa yɛ bɔne nɛ na Nyankopɔn antena so ɛnɛ no a ɔyɛ bɔne no a na nkyerɛ sɛ Nyankopɔn ne wura fi nipa no mu yɔ no a wɔyɛɛyɛ no Awurade sɛ meyɛ nsa ne nhwɛ na afei yɛfiri aseɛ sɛ yɛbɛso Nyankopɔn ahwɛ afei yɛfiri aseɛ sɛ ewiase no ɛyɛ dendenden na abrabɔ no afei ɛkɔ soro na afei deɛ yɛnim no yɛmpɛ sɛ yɛde bɛyɛ adwuma afei deɛ yɛateɛ no yɛmpɛ sɛ yɛbɛkura mu yɛmpɛ sɛ yɛkɔyɛ ho sɛ yɛn nuanom nso wɔn aka a wɔn nso egu abɔnten na deɛ a ne yɛbɛsɔ Awurade ahwɛ mmerɛ a yɛnim Nyankopɔn tumi
Emra Israel for no Nyankopɔn tumi sɛ Nyankopɔn ama nsuo afiri botaa mu aba ma ɔmo nya bi anom no afei ohia brem ne ahokyere baeɛ no na afei ɔmo prase esu ka kasa tie Nyankopɔn ne Moses na afei ayɛ hu ɛwɔ ɔman no mu na ɛno ne ade a mbɛsɛ ehwe ne yie na ebɛsɛ yɛ kenkan Nyankopɔn asɛm kakra nso ɛwɔ Numbers Exodus manto yɛ bi kakra wɔ Exodus si yɛ kenkan Exodus 17 I'm say 17 you can kind 3 konwa and I say can 2 into o man ne Moses ha me na won say mayan nsuo nom na Moses ka kire won say adenti na mo ne me ham na adenti na mo so awurade hwe na so komo di o man ne wo ho no man ne nwimi ti a Moses kan say adenti na wi ye free Muslim say wo di so kom eri bekuyan ne ye eri bekuyan ne ye ma ene ye mo yi na Moses so frɛ awurade sɛ ɛdeɛ na menyo me ma ɔman yi aka kuma ne wasi maboɔ na ɛm sɛ ni nyina me mesa mesa de kyerɛ mo ana sɛ asɛ ndiɛ ateteyɛ sɛ wɔna sɛ ebia unya problem bi wa brabɔ mu a ya mo me hwɛ yie ɛwɔ brabɔ mu problem ɛba ɛbɛto wa ɛwɔ kwan mu a bibi esiwa ne so ana bibi a yɛbɛsi yɛyɛ sɛ yɛnya ho ahoɔden ne ho mmoa mfiri Onyankopɔn nkyɛn a mama ye mu Nyankopɔn ne motia ne mo mmerɛ bi yɛmfa ne nto Nyankopɔn ne nkwagye yɛ so sɛ awurade po wagye yɛ nkwa sɛ yɛnya nsuo nom na yɛnya aduane ni na abrabɔ mu yɛ den koraa no a ɛne sɛ yɛkasa tie awurade do nyɛ sɛ bi a yɛ bi no akamfo ante Nyankopɔn deɛ wɔ so wɔ maa no ɛkasa ɔmo so Nyankopɔn hwɛ wɔn akoma mu sɛ akoma mu na ɔmo so Nyankopɔn koraa hwɛ yɛ kɔsna fɛ deɛ mana no a ne yɛdie aduane koro yi a da bia mana adeɛ kyi mana nkoa ne yɛdi afei kora na fono yɛ afei kora ɛta obi a hwɛ kyerɛ akɔ abio because aduane koro no a ɛnso na aduane bi a ɛba a wɔforɔ no ɔmo ani gye ho nanso na ɔmo nim sɛ Nyankopɔn bɛdandane no na nka na ɔmo nya mana na nka adeɛ kyi na wɔfora saa aba na nka adeɛ kyi na wɔfora saa aba saa na Nyankopɔn nso anyɛ ne saa ama wɔ mo no na ɔmo adwene mu no ɔmo kɔbu ne biribi ama Nyankopɔn yɛ abrabɔ mu de yɛn susuo no ɛne deɛ yɛn dwene no sɛ ankɔba ne saa mom yɛ mu Nyankopɔn yɛ mu ne biribi ma Nyankopɔn na ɛba saa yɛbu ne ba Nyankopɔn ne yɛkyerɛ sɛ yɛbu ne biribi ba Nyankopɔn yɛ yɛdeɛ bɛyɛ wɔyɛ yɛdeɛ bɛyɛ ɛna ɛba saa ne ɛba saa Nyankopɔn ba sɛ oyi ne tumi yɛ bi no sɛ Lɔt no ne Lɔt ne twa ne hwɛ n'akyi no na akɔyɛ sɛ Nyame bɛyɛ me deɛ bɛyɛ ɛne Nyankopɔn nso yɛ ne biribi no sɛ ɛmɛ bi adeɛ yɛnim sɛ ɛsi yɛ no ne konya adwene sɛ ɛdeɛ bɛyɛ na ɛbɛsie bɔne bɛyɛ na ɛbɛba Awurade nyi ɛne yɛ hwee ɛba saa Nyankopɔn bɛyɛ biribi na Israelfoɔ na kwantuo mu wɔn mo asetena mu no onka Bible kyerɛ sɛ tam a Israelfoɔ nam no wɔn nso so Nyankopɔn hwɛ bebree na deɛ ma Nyankopɔn kora bufu wɔn no sɛ edu bebe no afrɛfrɛfoɔ no a na wɔn bɛfrɛfrɛ wɔn mu no a wɔn nyɛ Israel ma no wɔn kɔndɔ adeɛ wɔn fira aseɛ sɛ yɛ kɔndɔ tie nne nom ne nneɛma bi a gyɛ sɛ nneɛma bi a akɔyɛ sɛ yɛde yɛ abomu nom ɛne akɔnɔdeɛ ne adeade ndi afei ɛnam so ma Israelfoɔ no so koraa nso nya akɔnɔ bɛɛba wɔn mu afei ɛma wɔn nam so kasa tia Nyankopɔn na nka Bible no a wɔn nyanya saa akɔnɔ bɔne no nanso megyɛ sɛ deɛ na wonya ho akɔnɔ a ɛyɛ bɔne media no nka yɛ ɛsɛ nyɛ bɔne deɛ nanso ebi a ɛkwan yɛ ɛpa so nya yɛ akɔnɔ deɛ no ebi a that hour no condition na ɔwɔ mu no kapere bi ana aboto but ubo sɛ Nyankopɔn nyɛ mmerɛ aka na mfa nkɔtɔ die ne mfa metwa bɔ mu wɔn deɛ a sɛ wɔfom Nyankopɔn no ebi a ɛno nti Nyankopɔn anya mmerɛ aka ama no wɔ Nyankopɔn ama osika mpa nto amfa nkɔtɔ ana okɔbu Nyankopɔn ne mu tio because ɛbɔ mpa ne mu ayɛ ama a ayɛ da sɛ yɛni nim deɛ kɛseɛ paa no ana yɛkɔbu Nyankopɔn koraa ne mu tia ɛne sɛ ebi a ɔmaa no ɛfiri aseɛ sɛ wɔn kɔndɔ die ne yɛ kɔndɔ nkyenam yɛ kɔndɔ se afei deɛ nneɛma bi agyɛ sɛ ɛɛdɛ na wɔn kɔndɔ ne mo nyɛ sɛ bi a ahokyerɛ sɛ bi a wɔn sɛ baako no koraa deɛ wɔn nya nsuo nom deɛ ase ne ɛyɛ man sɛ bi a wɔn bɛwu wonya deɛ ne nia bi a wɔn bɛwu ne ma afei deɛ akɔnɔ deɛ yɛnya deɛ ɛbɛdie ɛneɛ twɛ yɛn ho ahyia obi wɔ deɛ ɔbɛdie nanso obi sɛ Nyankopɔn ma ne sika bɛ nkɔtɔ milo ɛne tii nom mfa nyɛ tii nom na afei bi ɔnya milk nom ne ade mfa nyɛ tii so na wɔyɛ tii anom obi sɛ Nyankopɔn na akɔnɔ di o ɛyɛ bɔne wɔ Awurade anim na mmom sɛ woyɛ adwuma na sika ba wo nsɛm na ahwɛ madɔfo nom na ɛno da nkyɛn nso a maka sɛ obɛtumi aso Nyankopɔn ahwɛ na ebi a ɔso Nyankopɔn hwɛeɛ no sɛ wɔnkae Malaki nwoma no a Malaki eti a ɛyɛ mmiɛnsa Malaki eti mmiɛnsa ɛnyekyɛmu a ɛyɛ edu mmiɛnsa ekosi
edunum ho mo nsam ye me so den Awurade na wɔsie na mo kan sɛ ɛdeɛ ne ɛka ne tia wo mo kan sɛ Nyankopɔn som yɛ ɔpa na ɛyɛ mpasoɔ bɛn sɛ yɛhwɛ na ahwɛdeɛ na yɛnante birisi mu wɔ Asafo Awurade anim na afei yɛdeɛ ibu ahantanfoɔ ahotɔfoɔ wɔn a wɔdi abɔnefo sɛm no wɔase atim nso ɔso Nyankopɔn hwɛ na ofiri mu fi nso Israel mmerɛ so anaasɛ Malaki odiyifoɔ no mmerɛ so no na ɔhu sɛ ɔman no kwambe so no mfomsoɔ bebree no abɛto wɔ mu deɛ wɔn kaa ne sɛ nyamesom koraa na ɛyɛ wɔ kwa nyamesom ɛyɛ kwa yɛsom Nyankopɔn ɛyɛ kwa mpasoɔ biara koraa ni so Awurade tee na Awurade kaa sɛ mo nsam yɛ me so den paa mo nsam mokeka no na yɛ sɛ ɛyɛ Nyankopɔn so den paa na ɔmbu sɛ Nyankopɔn koraa sɛ na ɛdeɛ bɛɛ paa ne yɛka ne tia wɔ na sɛ ɛdeɛ bɛɛ paa na ɛyɛ deɛ tia wɔ ɛna Awurade ɛyi wɔn ano sɛ mo kaa sɛ nyamesom yɛ ɔkwa sɛ yɛka sɛ nyamesom yɛ kwadeɛ a na sɛ yɛkasa tie Awurade no yɛsom Nyankopɔn yɛ kwa mpasoɔ nyamesom mpasoɔ biara ne so sɛ yɛha yɛ ho yɛyɛ kɔm nkyɛn na yɛbɔ mpae ne nante Nyankopɔn ne bobiri si mu no saa ne ma nneɛma no deɛ mpasoɔ biara ne hɔ mpasoɔ biara ne so yɛafei koraa deɛ ɔmo bu ahantanfoɔ koraa ahotɔfoɔ ɔmo amfa nsa bi a yɛde di bɔne ne nyanyadeɛ koraa na ɔmo nyagye ne nsa mo koraa motɔ ɔmo nyinaa ho to wɔn nti mpasoɔ biara koraa ne so nkurɔfoɔ nyinaa tumi sɔ Awurade hwɛ paa obi koraa tumi ɛfa kwanbɔne bi so ne bi ɔkɔnyɛ sika bi ba de wɔn a owó biara mɛto no wɔn a amaneɛ biara mɛto no nimguaseɛ biara mɛto no ba deɛ koraa nso a yɛde nyamesom mpa koraa si yɛn ni so koraa ebi koraa yɛ adeɛ yɛ adwuma koraa no a ɛnyɛ yie na sɛ afei ɔman no efi aseɛ koraa egu abɔnefoɔ ahotɔfoɔ nanso ɛnome nka onipa a ɔno bu onipa abɔnefoɔ sɛ ɔmo yɛ ahotɔfoɔ because abɔnefoɔ wie ɛnyɛ ɔmo ni bright future yɛn yɛ kristofoɔ no ɛna Nyankopɔn ɔma yɛn ndasoɔ pa na ɛhɔ na Nyankopɔn ɛka sɛ ɔbɛyɛ biribi de ama ɔno akoraa ne man ɛmena ɔmo ahunu sɛ ebinom tumi so Nyankopɔn hwɛ ne yɛfiri mu afi obi tumi kɔyɛ bɔne onya yadeɛ biara obi tumi kɔwie adeɛ yɛ nkyɛ no obi tumi anya nipa ho tumi ka obi tumi didi nipa tɛm obi tumi kasa tie Nyankopɔn n'asɛm koraa ɛnuma hwɛ a Nyankopɔn amagada biara ntea bebie nipa no koraa tirim ɛnam aka sɛ obi bɛtumi aso Nyankopɔn ahwɛ ne wafiri mu nanso na nkyerɛ sɛ Nyankopɔn werɛ fi nipa no mu muyɔ no ɔyɛɛyɛ no ne nsɔhwɛ no sɛ ɔsɔ Nyankopɔn hwɛ Nyankopɔn na ne werɛ mfiriɛ ɛdeɛ nneɛ Nyankopɔn bɛkisa nipa no deɛ bɛyɛ aso na ɔmo kasakasa ɔmmerɛ ɛbaa no saa no na afei ɔmo ahunu sɛ Awurade bɛboa wɔ mo nti Nyankopɔn koraa fa book bi a yɛfrɛ no book of remembrance nkaeɛ nwoma bi sɛ afei kɔbɛtwerɛ biribi wɔ mu na ɔde akaeɛ ɔno ara ne man afei na ɔmo afiri aseɛ ɛsade sɛ yɛtutu yɛn ho yɛn ho pɔ na obiara kasa kyerɛ ɔno ara mpo koraa no ne nua sɛ ɛnyɛ hwee sɛ obi so Nyankopɔn hwɛ ne wɔfiri mu a ɛnyɛ hwee sɛ obi kɔware mmienu anaa obi gyaa ne yere kɔware wɔforɔ na yɛsɛ no ɔneɛ wanhyia nkwanhyia biara no a mommyɛ mu ne sɛ ɔyɛ nipa no ne ho atɔ no asɛm ɛsi koraa gyaa ne yere kɔware wɔforɔ koraa adeɛ bɛ na ato no obi koraa ware mmienu koraa sɛ ɔtumi ne ne yere koraa tena bɛɛfɛɛ ɔmotumi tena bɛɛfɛɛ ne afei deɛ sɛ afei deɛ na yɛbɛma nneɛma bi so ayɛ dɛ adetiɛ ne nneɛma bi abɛba yɛn so deɛ bɛyɛ yɛadwene mu because ɛhu sɛ obi koraa kɔbɔ ɔkorɔ no koraa sɛ ɔno koraa sɛ wɔayɛ yie yɛn so yɛyɛ kɔmkyene abɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn koraa da biara se no de yɛtie a ne yɛtie ɛba saa ne yɛso Nyankopɔn ayɛ dɛ bɛyɛ ahwɛ ɛnna Jeremia berɛ so wonka Jeremia 12 verse 1 to 3 hɔ no a Jeremia ne Nyankopɔn kasa yɛ sɛ Awurade mene wɔbɔ nkuro menim sɛ wo deɛ woyɛ tenenee ni na woakwan nyinaa tene na ade nti na abɔnefoɔ paa ne nkɔnkɔnsamfoɔ paa ho to wɔn wɔ wiase nanso no wɔn koraa sɔ wo hwɛ kyɛ sɛ wonim sɛdeɛ wɔn si tie wɔn abrabɔ mu nyinaa sɛ no wɔn bi a nneɛma bi tumi ɛkɔ yie ma wɔn na wonni yɛn Awurade na wonim sɛdeɛ nneɛma si tie ma abrabɔ mu asesena mu na wonim na wɔn anim deɛ Awurade Nyankopɔn nso ebi akwan bɛ so no nneɛma kɔ wɔn mu yie nkɔfo yɛ akorɔmfoɔ ba ne bibie ni wa ebi esi wɔn abrabɔ mu ebi wɔn koraa ne yareɛ koraa ebi wɔn koraa na wɔnim yareɛ ɔwia so ɔbɔkɔ no paa nanso yareɛ paa no mmerɛ biara bɛhu na ne ho ɔden but yɛn nso koraa deɛ wɔn so Nyankopɔn so koraa no so ebi koraa na afei wɔn nso na nipa deɛ mu koraa ne yare ade ntina ma ne ba saa na fɔ ɔno akora nya mmuaeɛ bi wɔ ɔno adeɛ bɛyɛ ɔno anakoma mu hallelujah so sɛ daakye biara no wɔde bɛpa ne sɛ saa nkɔfoɔ no na Nyankopɔn nso ayɛ yɛn nso yie deɛ mɛsɛ metwe mu adwene esi so ara sɛ abɔnefoɔ edi bɔne na ɔmo nso Nyankopɔn hwɛ na sɛ si wɔn yie a mma no nhayɛ na wɔnka Jeremia de na mekenkaeɛ ne Malaki 3 na mekenkaeɛ no wɔsɛ Awurade bɛn wɔn Jeremia ka sɛ Awurade bɛn wɔn ano
nsɛm a bibiri wɔn no mu koraa ba sɛ nsɛm a wɔn ka biara nyɛ but me nso ntumi mpama no nkeka saa nsɛm no na nso sei no ade nti na ɛkɔ so yie na nso me mama te aseɛ sɛ onipa yɛ bɔne na atoa nso a onya punishment biara nti wɔn gu so yɛ a wɔn nkɔ so anyɛ nipa yɛ bɔ korɔ no nipa yɛ abɔ ɔhyɛn nipa yɛ saa awadeɛ nipa yɛ bɔ dwaman nipa yɛ nneɛma bi yɛ mfa ne kwan so bebree because wɔn yɛ bɔne no a bɔne na wɔn yɛ na atoa nso no a punishment yɛ de bɛma na nso mɛdi kan sɛ biribiara ni hɔ a nipa bɛyɛ a ɛho punishment ɛnyɛ deɛ bɛyɛ ɛma mebɛsi yɛ kenkan nyankopɔn asɛm na wɔ Corinthians 10:9 ɔnkae Korintofoɔ nwoma no eti a edu nti mo nkɔn sɛ nso ma yɛ nso awurade nhwɛ sɛdeɛ emu binom ɛyɛ ɔyɛ na awokunkum wɔn no good ɛm sɛ Paul de na mika kootu yɛ no ɛwɔ Numbers 21:4-6 wɔ no sɛ ɔmo so awurade hwɛ yɛ no awurade ma abufuo ɛbaa wɔn so ɛna Paul ka na asɛ nti mo ma yɛ nso yɛ nso Onyankopɔn ɛnhwɛ ɛne ehu Onyankopɔn ne nso hwɛ so obi yɛ abranteɛ na onya adwene mi sɛ ne wari wiase a bie bɛ ne bɛba ɔka na kuma mu a wosɔ awurade hwɛ ɛmɛ na wɔnyɛ nimdeɛ bi wɔn sɛ yɛne wɔn kwan sɛ ɛkwame so yɛ wari wiase na afei wɔma bɔne agyegye wɔ na wɔn nso Nyankopɔn koraa yɛ dɛ bɛ ahwɛ deɛ bɛ ne wade bɛyɛ me obi sɛ after all gya ɔbaa no koraa na me kɔware wɔn fɔ koraa na metumi na ba Kristo mu Nyankopɔn enyimi di mfe ne nkɔn mu da sɛ me bɔ bra pa nko ara na me nna ne ten nko ara deɛ a na bi a ɛkwame so no me gya aware gya yɛ nko ara nti Nyankopɔn bɛ di ɛno nko ara ti asɛe me nanso Nyankopɔn deɛ adeɛ biara a wɔn asɛm sɛ onipa yɛ a wɔyɛ bɔne biara so onipa yɛ a Nyankopɔn bɛgyina so ayɛ dɛ bɛyɛ asɛe saa nipa no mo nyɛ very careful na ɛnsɔhwɛ yɛn nso Nyankopɔn ahwɛ no mmerɛ a yɛmu Nyankopɔn asɛm kronkron sɛde ɔman no ɛyɛ sɛ ɔmo so awurade hwɛ ɛna Paul sɛ mo ma yɛn nso awurade nhwɛ sɛde yɛn nuanom so Nyankopɔn hwɛ yɛ a Nyankopɔn ma a awɔwɔ bɛkeka wɔn no ade nti na ɔmo Nyankopɔn man ne awurade na nkurɔfoɔ paa ne wɔn mo ne Nyankopɔn ɛma awɔ bɛkeka wɔn mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo mu Nyankopɔn tumi ketewa ɛne ntina dum ebi a Nyankopɔn nipa edi bɔne a Nyankopɔn no wɔyi ne sekrataa edum ebi nso wɔyi ne sekrataa sɛ bebree no a wɔbayɛ bu mu ɔmo yɛ bɔne a ɔmo so Nyankopɔn hwɛ yɛ a awurade ɛma nsoɛ no bɔne ɛba a wɔn ntumi amfiri nsoɛ no mu somebody like ekan wɔn so awurade hwɛ yɛ no onya nsoɛ no so deɛ bɛyɛ amaneɛ ɛni ɛnyɛ sɛ bi nipa so Nyankopɔn hwɛ a atoa nso no onya ɛho amaneɛ ebinom tumi nya na nyɛ wɔn nyinaa na enya Israelfoɔ no so Nyankopɔn hwɛ no wɔn so nya amaneɛ awɔ bɛkeka wɔn kunkum wɔn dodoɔ no afei na ɔman no nyinaa ewu wɔn ehu na ne wɔfa wu mohun na wɔyɛ sɛ ne yiri ewu mohun na wɔyɛ so ne ba ewu mohun na wɔyɛ nua ewu na afei ɔman no nyinaa kora ɔmo nyinaa se bɛse na nya mpaebɔ ɛna ebi a Mose ɛsrɛ Nyankopɔn so awurade ɔman yi mmɔbɔ na awurade na ɛkyerɛ ɛkwan bi ma Mose faa so a nka ɔman no awurade bɛhyɛ wɔn ase ɔka kyerɛ Mose sɛ Mose gya na menkum ɔman no mɛtumi de wɔn nko ayɛ wɔn man mehu a na wɔte sɛ me man do enim sɛ Mose Nyankopɔn anyɛ no wɔn Nyankopɔn anyɛ Moses ɔman ne sɛ na wɔyɛ Abraham ɔman no sɛ na wɔde ka akɔ Nyankopɔn statement a ɔmɛki yɛ ne sɛ na menkum ɔman no na mɛtumi de wɔn nko ama yɛ wɔn man mɛtumi de wɔayɛ wɔn sɛdeɛ mɛde Abraham ayɛ wɔn man na Abraham mehu na ɔyɛ ɔman kɛseɛ wɔn anim paa ma wɔde wɔn nte saa de wɔso wɔn anim ɔdeɛ nanso Mose deɛ wama wɔn kwan sɛ wɔade deɛ bɛnkum ɔman no ne ɛnyɛgyeɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ koraa si ɛgyegye awurade ɛne dɛm a saa awɔ ntoatoasoɔ no ho yɛ Nyankopɔn hi ɛnyɛgyeɛ ɛmɛna yɛnim pɛpɛɛ o yɛn nso no yɛhwɛ ne yie ada a yɛn nso yɛbɛyi awurade adi anaa yɛbɛte ne yɛbɛhunu ne yɛbɛhu sɛ nkɔmhyɛ nyinaa ahyɛ ma wɔ wiase no ebinom bɛsɔ awurade ahwɛ yɛbɛsɔ awurade ahwɛ nanso ne ɔmo nso ɔbɛsɔ awurade ahwɛ no nso deɛ ɔmo ntumi nkɔ rapture ne bi Nyankopɔn ma ɛma sɛ gathering day no ada a Nyankopɔn bɛka ne ma nyinaa aboa no Onyankopɔn paa ɛbɛsua wɔn asɛm paa yie na ɛbɛyɛ anigye kɛseɛ paa na obi a ɔbɛsɔ awurade ahwɛ biara nso no onya kwae do ɛnɛ obɛtumi aso Nyankopɔn ahwɛ obi bɛtumi akɔyɛ kalabule bade obɛtumi aba sɔre obɛtumi hɔ a obi wɔ hɔ a wagye Nyankopɔn adi bi ɔnkyɛ nyamesu mu sɛ no bi a ɔntumi ne tie ne ho mefiri nneɛma bi ho deɛ nanso sɛ obi sɛ ebi abrabɔ mu nneɛma bi ɛkɔ soma no ɔsan pɛ no nso yɛ kristoni wɔsɛ awurade ahwɛ o wɔbu Nyankopɔn ne fira ni o Nyankopɔn si ne si ebu ne fira ni ekwan ne wɔsɛ eni abɔdeɛ bi a ɛna adi wɔ awurade anim na biribiara ho da hɔ na adeɛ nyinaa so abie ɛwɔ deɛ ne na wasɛm n'anim nti onipa bi a ɔno hu onipa bi a ɔno wɔtena aseɛ
na wɔsiesie n'akoma mu fitaa no na wɔmfa biribiara nsie n'akoma mu no wɔn nso Nyankopɔn hwɛ wɔka nsɛm a deɛ wɔka no wɔka no kura turodoo sɛ asɛm bi fie no wɔ ba a deɛ wɔka no wɔn nso Nyankopɔn hunu mu sɛ ɔntwa nkontompo wɔka no korɛ wɔn nso Nyankopɔn yɛ deɛ bɛyɛ ɛnhwɛ because onim sɛ Nyankopɔn mpɛ nkontompofoɔ asɛm Nyankopɔn mpɛ nkɔnkɔnsafoɔ asɛm Nyankopɔn mpɛ awaresɛefoɔ asɛm Nyankopɔn mpɛ akorɔmfoɔ asɛm Onyankopɔn mpɛ obi a wɔyɛ ahantan asɛm ɛnti mmerɛ biara no ɔhwɛ no kwa mu yie sɛ ɔnkɔyɛ biribiara no a ɛkyerɛ sɛ wɔsɔ Awurade ahwɛ moma yɛ nsɔ Awurade nhwɛ na Mose Aaron ne mma no sɔ Awurade hwɛeɛ no wɔde ma wɔgya pire so bɛhyee wɔn mo ɛgya a yɛnhyɛn ho mmara ma wɔn sɛ wɔn mfa nka Leviticus 10 hɔ a ɛgya a ananagya a yɛnhyɛn mmara ma wɔn sɛ wɔn mfa ɛnyɛdɛbɛ mfa mmara Nyankopɔn anim bɛhyɛ aduhwam no wɔn baeɛ no Awurade anim no wɔn de saa ɛgya no ɛgya bi a wɔn pɛ biara baa de ɛbɛhyɛ aduhwam ama Awurade bu fu ɔman no paa yie paa ma ɔgya pire so bɛhyee ɔman no because wɔn nsɔ Awurade ahwɛ Awurade de yɛn nsɔ ne hwɛ anuanom yɛ bɛn Nyankopɔn a sɛ bi a moma anamaka sɛ momyɛ mu mfa Nyankopɔn asɛm ɛnni agorɔ sɛ yɛka kyerɛ wo sɛ atɛmu de ɛba Awurade ma Nyankopɔn bɛfa ne mma kwa a menyɛ very careful paa na yɛntumi mu Nyankopɔn nokwafoɔ sɛ na asɛm ɛhyɛ ma ne wɔne tua na wo Nyankopɔn asɛm danseni sɛdeɛ Israel ma no Nyankopɔn asɛm adansefoɔ na ɔmohunu Nyankopɔn tumi sɛ Nyankopɔn ama nsuo firi wɔbuo mu aba na kyerɛ wo buo Awurade Nyankopɔn anim nti akasa tie Awurade bu fu wɔ mo na ɔgya ɛdrɛ tia ɔman no ɔno ara ne makunkum wɔ mo ade ntira because yɛn nso Awurade nhwɛ yɛn nso yɛ adansefoɔ wɔde asɛm abato yɛsi awie bere mu nneɛma bɛyi ne ho adi wɔ wiase nneɛma nama bebree no ara bɛba ebedu bebree ɛbɛ si ɛbɛyɛ changes bebree wɔ yɛn abrabɔ mu ebedu bebree no functions bebree no ara ɛbɔ o functions ba modern things na ɛba nneɛma bebree no ara na ɛbɛ na ɛbɛkɔ so ara nso aba na yɛn very careful yɛate sɛ yɛn mu sɛ yɛ akɔnɔdeɛ but yɛn nya but nya ne kwampa so hwɛ biribi a wɔn ani gye ho a wɔbɛ sɛ wɔyɛ anaa ebi a wɔde yɛ wɔn ho no sɛ ɛɛpɛ na ɛɛda hwɛ deɛ wɔyɛ ne wo Nyankopɔn anim hwɛ deɛ wɔyɛ ne wo Nyankopɔn anim ansa na yɛn ani gye deɛ no yɛn nsa yɛtumi adi akyire anyɛ saa adeɛ a ɛne yɛbɛsɔ Awurade ahwɛ deɛ nkɔfoɔ di a meka wɔn nsɛm yi Aaron ma yi sɛmo ogya pire so bɛhyee wɔn mo no Mose ka kyerɛ Aaron sɛ kɔn no tum na wɔn ne Nyankopɔn asɛm kɔn no tum wɔn mma no wu ɛyɛ paa kɔn no tum koraa na Onyankopɔn deɛ obi a ɔpɛɛ no biara no wɔyɛ na wɔkɔnkɔn ma no ɛnuanom Nyankopɔn wɔyɛ kronkron o ɛne yɛnsom no ɛne sɛ yɛabrabɔ mu keka wɔ bi bra aseɛ sɛ ɛbam keka wɔ bi bra aseɛ sɛ ɛba yɛakoma mu no afei yɛkɔn dadeɛ afei yɛakɔ firifiri asikyire yɛakɔ firifiri milonom yɛakɔ firifiri ba nsɛ bi a dɔkoronom ɛne ɛnyɛ sɛ bi a meka kɔ yɛne gyideɛ ne yɛakɔnɔdeɛ yɛbɔ mpa yɛ dede ho aka yɛbɔ mpa yɛ sɛ Nyankopɔn ma yɛ sika mɛmfa ndeɛ tuɛ yɛn ho aka yɛakɔnɔdeɛ bi a yɛnia kɔdo tɔɔyɛ ɛne ade hiadeɛ bi yɛsɔ Nyankopɔn hwɛ paa wobu sɛ wakɔnɔdeɛ bi nneɛma bi a wokɔn no dɔ ne mu sɛ wɔ wiase koraa na ebi a ɛkwan so no kɔba abɔsia koraa na de kɔtɔɔ adeɛ bi a ɛnyɛ sɛ bi ɛbɛboa wɔ ne mu ɛwɔ nti a ɛma ɔmka ɛte sɛ wɔ werɛ ɛma ebi a ɛmu wɔ n'agye na afei ɛho bɛl aba ɛho bɛl da hɔ wode kɔ Nyankopɔn no ma kɔbɔ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn yɛ dɛbɛ ɔma sɛ mamfa nkotua nyɛ sɛ bi Nyankopɔn koraa mmoa wo na wonyɛ sika koraa mfa nyɛ adwuma na bi a wontumi maa wɔ adwuma mu na mu wakɔnnɔdeɛ w'ani gyedeɛ ɛna yɛbu sɛ Awurade ɛyɛ musuo yɛbusi Nyankopɔn hɔ biribi a adeɛ yɛbusa no yɛnyɛ very careful na yɛsɛ Aaron ma no ogya pire so ɛbɛyɛ dɛbɛ bɛhyi wɔn mu nyinaa Nyankopɔn deɛ na fa yɛni ho agorɔ na bi kankan sɛ wodi na kwan ho agorɔ deɛ a na yɛ so Nyankopɔn hwɛ sɛ bi a yɛkunya adwene sɛ nti Nyankopɔn ti wiase nipa nyinaa Nyankopɔn bɛhye wɔn mo na temu da no koraa ɛbɛyɛ sɛ naba sɛ paa na wiase wɔ koraa bɛfa so ɛbɛsɛ yie nti paa sɛ ɛyɛ no korɛ hwɛ na doubt ba nipa na kɔn mu doubt bo na afei lɔɔre na bi wa na ne sɛ bi a yɛka ne ho asɛm bɛfɛ deɛ na afei doubt koraa bi ɛɛba sɛ nti yɛgya nyinaa hɔ ne yɛ ne ntie o paa nti dabi gya no paa bɛtɔ pere so paa bɛhi so de mu kuro kakraka paa na ɛbɛyɛ nsɛe nti metwa m'anim akyi a deɛ bɛn na ɛbɛba mekɔm akyi koraa no deɛ bɛn na ɛbɛba na yɛbi a na afei na doubt ebi a na afei yɛde kyerɛ wo nneɛma bebree nu a na afei kɔdu point bi nti wade ɔbɛba do nti wade bɛba wɔ yi mu paa nti saa adeɛ wɔ yi nti yɛsi yɛn ibi a yɛsi yɛn ntɔn yɛn ntɔn
yɛntɔ yɛntumi ntɔ yɛsɛ ɔtɔ a wayɛ wotumi tɔ deɛ a that hour no tumi tɔ deɛ a ɛnna ɛna gyɛ sɛ ɛkwan bɛ so no wɔn Nyankopɔn ntɛm no ayɛnkofa no nyɛ ntira mɛde kyerɛ mu adeɛ mu nti wɔyi a yɛama yɛn kwan yɛn sɛ kae ato yɛn mu ne mu ne yɛku yi nti awurade ɔbɛba bere mu na afei yɛasate da ɔto no afei yɛhwɛ nneɛma bi yɛbɛ wiase na afei yɛanyina revelation no so yɛnkora adiyie no mu deɛ a yɛbɛsɔ awurade ahwɛ yɛma Nyankopɔn tumi a yɛketewa bɛkɔ afei na awiase akɔ wie mu na development bebree no aba asase wei so na afei deɛ sɛ nimdeɛ no bebree wɔ wiase yɛbɛnya nneɛma bi a yɛbɛtumi de adoubt the second coming of Christ yɛbɛnya biribi yɛbɛtumi de adoubt so na wo doubt deɛ a na wɔsɔ Nyankopɔn hwɛ ɛne Onyankopɔn nso bɛkyerɛ wɔn sɛ n'asɛm no wɔn kan ma yɛtwerɛ no obɛgyina asɛm wɔkyi ɛnti na obi a ɔbɛsɔ Nyankopɔn ahwɛ biara ne mfa ne ho nie maka sɛ no sin will go unpunished bibie ni wa nipa bɛyɛ a Nyankopɔn ɛbɔne Nyankopɔn antwi nipa deɛ bɛyɛ aso madɔfo nom ɛnyɛ very careful na efi na ɛrɛkorɔ deɛ enim biara pepee sɛ yɛyɛ a ɛyɛ no mom yɛnyɛ na moma yɛ ni Nyankopɔn ɛho ankorɔ arɔ ma na ɔmo bi sɛ ɔmo abɛn Awurade hwɛ si yɛne Nyankopɔn ɛnya ɛnkofa ne yɛbɛn no sɛ mom yɛmu no kronkron yɛnkanto no sɛ yɛmu no sɛ wɔyɛ kronkron nyamfa pii ankɔ no ho na akɔyɛ sɛ akwadaa bi a wabɛn akwadaa bi a panini ne di agorɔ na panini ne di agorɔ nti wɔn sɛ bi a ɔne ne di agorɔ no ara no na ebi a sɛ ɔyɛ ataarefo koraa no a na ɔde kɔ panini ne nkyɛn ebi a ne ho nya koraa na ɔkɔ panini ne nkyɛn but mede kyerɛ mu adeɛ mu sɛ yɛn nso yɛ abrabɔ mu no sɛ biribi wɔ yɛn ho a na sɛ deɛ wɔyɛ ho no yɛnyi ɛmfiri wɔ na de kɔ Nyankopɔn nkyɛn deɛ a ne yɛ kɔbu ne sɛ Nyankopɔn koraa bi ɔde sɛ yɛ Nyankopɔn koraa ɔde sɛ yɛ ɛde bɛ na wei yɛ esi yɛ ɛnɛ kɔhyɛ bi ne mu sa no ani ba sena si ɔware mmienu deɛ bɛ na ɛbaayɛ otumi na ne koraa otumi ɛde wɔn tena fɛfɛɛfɛ deɛ afei ne nipa asate bɛ sɛ wɔn nso yɛ deɛ bɛyɛ ɛkɔpi life bi ne nyɛ very careful na Awurade ne yɛ som no ɛmira ɛnkyɛ biara mɛde ma asɛm ba na wie yi ɛnɛ yɛne mu aka nsɔ asɛm ɛmira ne bi besie ɛmira yɛbɛbu Nyankopɔn ne fɛ ni ɛmira yɛbɛti Nyankopɔn ne tumi so ɛti Nyankopɔn tumi so woyare koraa no a believe sɛ God can heal you mu Nyankopɔn tumi ketewa wobu Nyankopɔn tumi ketewa Nyankopɔn nso bɛn ne ho ketewa ma wo edu pɔn deɛ ɔbɛn ne ho ketewa ma wo na edu baabi nso wɔ sɛ ebi yɛ na baabi wɔ hɔ a na ɛni sɛ yɛbu n'animtia nga sɛ Nyankopɔn wɔ sɛ yɛbu n'animtia wɔ baabi a o bari bibi wɔ deɛ ɛni sɛ deɛ sɛ yɛbu Nyankopɔn animtia koraa yɛbu Nyankopɔn animtia koraa sɛ afei ebi a yɛbɛnya biribi mpɔ di no na afei yɛbɛsadeɛ surosuro ahokyerɛ Nyankopɔn ma mom yɛhwɛ yie na obi nsuro ahokyerɛ ɛwɔ abrabɔ mu obi nsuro ohia obi nsuro ahodie biara ne mo yɛnkɔ so mu Nyankopɔn nokwafoɔ emu sɛ wakɔnɔ deɛ na nya moma yɛnwene asɛm no ho yie na afei obi hunu na afrɛfrɛfoɔ no a ɔmo ne Israel ma no ɛnam no na ɔmo korɔ no ɔmo kura aseɛ akɔnɔ bi bɛɛ baa ɔmo mu die ne akɔnɔdeɛ obi wɔ ni problem ne mo ɔwɔ problem wɔ nneɛma bi a abɛɛba soɔ na afei nneɛma bi a abɛɛba soɔ deɛ ebɛtintini yee afei science ahodoɔ bi a abɛɛba soɔ ɔkɔtɔ ntoma no na ɔkɔpam na ɔpam nsa ampa ɔpam ntoma no ka fɛfɛɛfɛ ɔbɛkɔ bɔnten ɔbɛn nso na star afoforɔ bi aba so na ɔnya problem na afei deɛ ɔde to hɔ ɔsan abɛ foforɔ na ɔsan akɔpɛ saa star foforɔ ɛyi mo ma yɛ mma afɛɛfɛdeɛ mfa yɛ ntintini o mo ma yɛ mma afɛɛfɛdeɛ mfa yɛ ntintini ɛnyɛ bɔne sɛ bi asan bi aba bi a yɛ tintini na bi a ɛnyɛ bɔne sɛ yɛ fam bie nanso so no tiwakɔa mu yie o mehwɛ yɛ abrabɔ mu yie na ɔbɔnsam wɔne deɛ ɔyɛ n'adwuma ɛne ntina Yesu wansɔ Awurade ne Nyankopɔn anhwɛ ɔma yɛ nsɔre nti obiara a ɔha sɛ biara nkyɛke wɔn ara ne life obiara brabɔ mu sɛ efiri na korɔ wobu si Nyankopɔn hɔ biribi a na wɔhwɛ sɛ deɛ mebu sa Awurade ɛyɛ m'ani to di anaa sɛ m'ani hia adeɛ sɛnea meyɛ saa na mensɔ Awurade me Nyankopɔn ahwɛ o because ɔman no bu sa wɔn akɔnɔdeɛ yee anyɛ sɛ bi a ɔmɔde hia adeɛ ne mmom deɛ wɔn kɔndɔ wɔn wɔ anuane wɔn bɛdi wɔn wɔ anuane bebree hɔ na saa deɛ na akɔnɔ sɛ ɛho nyia wɔn ne mmom wɔn pɛ biribi a wɔn kɔndɔ akɔnɔdeɛ yɛ very careful
na nyankopɔn bu fu pa nti wo yɛ kristoni na wo bu sɛ wakɔnnɔdeɛ deɛ a wo si nyankopɔn bu fuo yɛnsrɛ Awurade sɛ Awurade ma ne mma saa ɛne sɛ obi nso sɛ nyankopɔn hwɛ na wɔfiri mu a ɛnyɛ deɛ bi a ɔsɛ nyankopɔn hwɛ yɛ wɔ ɛnyɛ punishment a ɛnyɛ hwee na ɛma yɛgyina hɔ yi deɛ ɛde ɛtwa toɔ ɛwɔ ɛho ne yɛbɔ mpa yɛ nie sɛ obɛtumi aso nyankopɔn ahwɛ na onim pepee sɛ ɔso nyankopɔn ahwɛ deɛ wonim no sɛ wɔn bɛ sɛ wɔde yɛ adwuma a na wɔso nyankopɔn ahwɛ ɛna deɛ obi nso bɛtumi aso nyankopɔn ahwɛ na onim sɛ wɔso nyankopɔn koraa ahwɛ ɛkyerɛ sɛ nipa no ade na deɛ wɔyɛ no onim deɛ ɛka wɔ nyankopɔn anim sɛ bia na ɛnam ntenten akyerɛ wɔn no sɛ yɛmu sɛ yɛ akɔnnɔdeɛ a sɛ wɔkɔ ebi kɔ na ntoma pa bi aba so na akɔbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma mesɛ mɛnkɔtɔ ntoma pa mfira wateɛ no kɔbɔ saa mpaeɛ no bia sɛ wɔ so Awurade ahwɛ o ne mu aka na wonim ɛdeɛ bia na afei yɛbusa yɛabrɛ bɔ nkora bɛsɛ yɛ changes bi koraa wɔ yɛn asetena mu koraa no ane yɛde kɔ mpaeɛ bom changes o ebi a changes bi wɔ hɔ a ɛyɛ anigyedeɛ kwa ɛyɛ anigyedeɛ kwa no ne yɛde kɔ Awurade anim wɔ mpaeɛ bom ɛne wate sɛ changes bi wɔ hɔ deɛ a wobɛtumi de akɔ Awurade anim changes bi wɔ hɔ nso deɛ a ɛmfa nkɔ Awurade anim ɛmfa nkɔ Nyankopɔn anim na ɛno na ɛbɛtwe mu nsuo ɛde aba wote fie na efie a wote mu no ɛdaa no ɛso apa nsuo tɔ na ɛhaw na abusi Nyankopɔn ma wo sika ma nkɔtɔ nkyɛnse abɔne bɛn na wayɛ wonyɛ bɔne biara na wote ɛda mpa mu na ɛdaa no mpa biribi a wɔn biara koraa yɛ paa a wodum sɛ wɔn ho tɔn bade bi a nkɔpɔ bi asa de sisi adan bi a ɛyɛ fɛ sika ba wɔn nsam afei wobɛ sɛ wɔyɛ dɛ wofiri mu na akɔsi wɔforɔ na afei wɔn sɛ na foforɔ nso aba na wɔfiri mu na afei sika koraa no yɛde sika gu wɔ wiase asɛ ɛnneɛma bi a wɔnyia ho nanso ɛmɔ mpaeɛ ne mu yɛbɛtumi ayɛ deɛ ɛfɛ si yɛyɛ nanso yɛn nneɛma ne mfa deɛ bɛyɛ ne kwan so ɛno nti yɛbɔ mpaeɛ srɛ Awurade so Awurade hu me mmɔbɔ na ma nso wanhwɛ ɔma brɛ aba mu Awurade hu me mmɔbɔ na ma musa ma kɔnnɔdeɛ kɔɔso nipa yɛ last wɔ nipa mu last ɛwɔ nipa mu na ebi yɛ fɛ bie ehunu pa ne yɛbɛsi yɛnya bie yɛnya bie srɛ Awurade sɛ ɔnhu yɛn mmɔbɔ ne wɔnhyɛ yɛ den na ɛnɛ emu bi a nsɔ Awurade a obi a bɛso Nyankopɔn ahwɛ biara no wontumi nkɔ heaven de sɛ ebi a wɔsɔ Awurade hwɛ no akyi ne wopa Nyankopɔn kyɛw na Nyankopɔn de kyɛw di a ɛnɛ ɔpepa wɔ bɔne no nyinaa na sɛ yɛgu so sɛ Nyankopɔn hwɛ di a ɛneɛ mmea ni kan wone sɛ heaven pɔ no ato gate no yɛatom hell pɔ no abie ɛhɔ na wɔnamɔ no ɛde to korɔ ma yɛ nyinaa yɛnsrɛ Awurade yɛmmɔ mpaeɛ yɛnkɔ so ɛmmɔ mpaeɛ sɛ ɛde ɛbɛyɛ na Awurade tumi ɛbɛyɛ adwuma wɔ yɛn mu na yɛmmu sɛ Nyankopɔn yɛ akɔnnɔdeɛ na ɔman ne fiaseɛ busaa Awurade wɔn mu akɔnnɔdeɛ nsɔ Awurade wo Nyankopɔn anhwɛ deɛ ehu efiri Israel ma no ho no sɛ na Israel ma no suro ahokyerɛ obi wɔ hɔ a osuro ahokyerɛ paa ahokyerɛ ba pɛ na ofiri aseɛ twa dwangontompo ofiri aseɛ ayi subanbɔne bi adi anammɔn a ɛna esi wɔ tuo ma yɛhwɛ yi ediɛ meti bi aba ne bi di a ɛdeɛ bɛn na Awurade ba ɛdeɛ bɛn na ɛbɛba saa deɛ meti bi di a ma yɛ bɔne meti bi di a nti bɔne bɛɛ paa na ma yɛ ɛmɛna wɔn ni mu deɛ sɛ Awurade Nyankopɔn aka kyerɛ wɔ sɛ adeɛ wɔ ɛma nya. No sin will go unpunished. Emusa wakɔnnɔdeɛ da. Emisa da. Musa da. Na mmom yɛnkɔ so nsɛ Awurade. Kasa tie Awurade. Afei, ɛhwɛ ne yie a na Awurade mma yɛ no. Awurade ne second coming no. Na afei deɛ yɛntumi mpa yɛn ho anhyɛ aseɛ yie. Yɛbɔ mpa yɛn srɛ Awurade sɛ Awurade anhyɛ yɛn na Awurade nkɔ so amoa yɛn na Awurade tumi no nyɛ kɛse ɛwɔ yɛn abrabɔ mu Awurade tumi no nyɛ kɛse ɛwɔ yɛn abrabɔ mu bɔne ne mmom yɛde kɔ Nyankopɔn anim yɛde kɔ Nyankopɔn anim sɛ Nyankopɔn ɛma yɛ sika nyɛmpa nkɔtɔ biribi a yɛn ani gye ho Nyankopɔn ma yɛ sika nyɛmpa nkɔtɔ biribi a yɛ kɔn dɔ nyi yee yɛfɛ Nyankopɔn ahwɛ
Awurade Yesu pe wiase no wɔse monka nti Nyankopɔn sɛ Awurade ma yɛn daadaa aduane ɛne yɛ akɔnnɔdeɛ. Yɛkɔgyina kaa kwaa mu sɛ yɛ Kristofoɔ nti kaa ntumi nku yɛn a yɛsɔ Awurade yɛn Nyankopɔn ahwɛ. Nsɔ Awurade yɛn Nyankopɔn ahwɛ. Nsɔ Awurade yɛn Nyankopɔn ahwɛ. Nsɔ Awurade yɛn Nyankopɔn ahwɛ. Bɔ mpaeɛ sɛ Awurade sɛ Awurade asɛm ketewa o kɛse o. Awurade mi yɛntumi mfa nyɛ adwuma. Na Awurade ma yɛntumi anyini wɔ honhom mu. Wɔn kronkron tumi mu. Awurade ma yɛntumi anyini wɔ Awurade ɔmo yɛntumi anyini wɔ tumi mu. Na yɛntumi nkum yɛ akɔnnɔ nyinaa yɛntumi nkum yɛ akɔnnɔ ase koraa. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya ahoɔden de agyina de akyɛ Awurade. Na Awurade Yesu Awurade ma yɛn ne ho asɛm anyia yɛn. Awurade ne ma yɛn ne ho asɛm atumi anyia yɛn. Na yɛde yɛn ani ato Awurade soɔ. Yɛn ho kwae si ebusa deɛ ehia yɛn. Yɛn ho kwae si ebusa deɛ ehia yɛn. Ne deɛ yɛ kɔndɔ. Ɛne deɛ yɛ kɔndɔ. Ne deɛ yɛ ne gye ho. Ne deɛ yɛ asotɛ yɛn. Ee. Yɛhwɛ yie o. Yɛhwɛ yie. Na ɛna Kristofoɔ bebree nu a nsɔ Awurade ahwɛ. Bebree nu a nsɔ Awurade hwɛ. Munya. Mumunsa. Mumyenya. Ba mumyɛ munsa o. Mumyɛ munsa. Munya. Ba mumunsa. Munya na ɔne kwan. Munya na wɔ kwan pa so nso. Mumunsa Awurade. Emunsa Awurade wunya Nyankopɔn. Na mfa nsa Awurade wunya Nyankopɔn hwɛ. Sɛ Awurade sɛ Onyankopɔn tumi ɛnyɛ asɛm yi akyi. Sɛ Awurade sɛ ɔnom yɛn sɛ na yɛadi kaa teɛ no sɛ meyɛ sei a ɛdeɛ bɛn na ɛbɛba. Okay, wobɛtumi ayɛ deɛ ebia na biribi ama o nanso nkyɛ sɛ biribi mma. Bibɛtumi abɛyɛ akoma sɛ nti meyɛ sei a deɛ bɛn na ɛbɛba. Deɛ bɛn na ɛbɛba. Ei, ebia na hɔ no ara biribi mma o nanso biribi bɛba. Na deɛ ɛbɛba daakye no ehu koraa kyɛ deɛ ɛba nnɛ no. Deɛ ɛbɛba daakye no ehu kyɛ deɛ ɛba nnɛ no. Deɛ ɛnɛ nipa suro ɛnɛ deɛ ɛkyɛ deɛ ɛba daakye no. Na yɛsrɛ Awurade sɛ ɛnɛ deɛ o daakye deɛ o Awurade ma no ntekyere yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛabrɛ abɔ mu yɛ asetena mu no yɛbɛsrɛ Awurade ne nkɔ so Awurade yɛn Nyankopɔn hwɛ sɛ Nyankopɔn kuta daa tumi ɛdeɛ ɛkɔ so Awurade ahwɛ yɛkɔgyina kaa kwaa mu yɛdeɛ Nyankopɔn ama no yɛndi kaa kwaa ntimi mmɔ yɛn yɛsrɛ Awurade ahwɛ ɛnsɛ Awurade wo Nyankopɔn hwɛ sɛ Yesu bɔnsam sɛ ogyina soro ne ɔnya ne ho mɛhwe fam ne Yesu kɔ so Nyankopɔn deɛ ahwɛ daa bi Onyankopɔn bɛ sɛ yi tiri mu de si nkyɛn yi tiri mu de koraa si nkyɛn deɛ ɛsɛ no sɛ efiri ɛnɛ ɛkoi Awurade nkɔ so amoa yɛn ne yɛn Nyankopɔn tumi ketewa na yɛanka ne yɛakoma mu sɛ ɛdeɛ bɛn na ɛbɛba deɛ wɔ yɛte bi di a di ampa si yɛbɛwu yɛ na afei doubt bi asate ɛɛba ne yɛbɛsɛ Awurade ahwɛ woti bi pa wɔsɛ wuo woti bi a wɔsɛ wuo ɛno nti sɛ woanwu ada no koraa no wɔwu awu mu awie Awurade yɛn saa na teɛ yɛbɔ Nyankopɔn mpa yɛn sɛ Awurade ma ehu ɛne kyerɛ yɛn na ehu no ɛmfa ahoteɛ ɛne esuro ɛmmerɛ yɛn ɛwɔ ɛyɛ abere abɔ mi nuna yɛn mo ɛmpa yɛn Awurade wo na akuta daa tumi ɛne ahoɔden tete mmere mu ɛmmerɛ a woyi wo man firi Misraim no saa awoɔ ntoatoa so na ɔmo sɔ ɔhwɛ mpere du mmere biara na ɔmo sɔ ɔhwɛ na ɔmo yɛ wɔhi bebree na wɔka ntam sɛ ɔno ɔmo mmom ɛnhome da asafo Awurade onyamabɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nso anamankorɔ no ara na yɛn nso yɛtu ɛkwankorɔ na yɛn nso yɛtuo ɛnyɛ nneɛma bi a na hia wɔn na ɛma wɔn yɛ bɔne ɛnyɛ no nko ara na wɔn akɔnɔ nso wodi akyire kɔsɔ wɔn sɔ wɔhwɛ busa a wɔn akɔnɔ die mmerɛ na Awurade wɔn de wɔn die wɔn bi wɔn de wɔn tiri toɔ na Awurade Nyankopɔn na wɔn nneɛma bi a wɔn de kata yɛ ho ne mu afei expensive things bebree nu abɛbaa yɛ na afei wɔn ɛne na afei ewia wɔn mo
awurade hu yɛn mmɔbɔ ne nso ɛte wiase ɛnneɛma ne bɔɔ den